Therefore, me ma kwa ba na so de ba Adom TV. Dwumadi ato ne dini Nkuranhyensem so. Me am te dwumadi hu amedi hu chia me. Edin am yeso eye Apostle Dr. Nita Kotego. What me from Nita Kotego so am penesa. Ena day me bisa say when I need say akan wa brabum. Yemebre ena abrabo ayebo ase na obi si akan. Oya aye meye bi. Oya afa ha mefa bi. Oshatare we mehye bi. Okrasuba ono. Ene enkrofo si akan titiri yemummi wo ha. Yise wan so obi shatare bi mehye bi. Mpabo bi mehye bi. Obi kura phone bi meto phone bi be. Na abrabo akwa akansie. Yes, obi abrabo betima hye onkuran. Yes, woni betima age obi abrabo ho. Ba se de anana ofoso hene pepra ya wo ye empo achimama mfrom ehene ekan ne se obra ene warabo. Obra ene warankasabo. Se woni obi besi akan a ene wankasa ho. You see, the best person you can compete with is yourself. Competing with others is a waste of time. Find out what values, what are the most important things you can do for your life. E dey no ma esumbo betima ya ma brabo. E can value sir. No ma esumbo ma o. Ye na ma ye kwa ye be obi a wo de esumbo ma no ene ne abotima yo. Obi a wo na ho odne ne sinto. Obi a wo ne suahunu ene empo bebe ofre. Obi a wo susu mata na chire. Na wo pese wo yeso obi a a photocopy. Me na no agbante bi frame o se ni teko. Me pese me yesa wona me so bo ontimi nyesa me da na ne bo afu me ah. Na me ye frame ni teko. Baby ma fa no mfa ho bi da. Ne ma fa mu no mfa mu da. Na ba da se me. If you know my history, you would never wish you are like me. When ba jime ho a, ma na enye nyama aba ma so ho. When enyi baby am free ba. Ene obre na pindi am afa mu. What I say? Eti wo soso nia wa fa mu no. Se ma eyesua hunu ma wo. Na de bu bra. Esen se wo don hototo obi ho no. Ni obi kro de no hototo obi ho a sebe o se ni ba no na chi eso. No so akoya artificial ahenoto sebe tafrache. Nyansa be na wo. Onyame na abowo se dia wotie. Efe. Na o se mechi sebe oba o. Sebe wo mpokuya ne woto sosa. Na akopa artificial hye ho. Nyansa be na wo mu. Esan se do hototo obi ho ntino. Wabrabo ansumbo amawo. Wankasa wannimu amawo ho. Wankasa ho ansumbo amawo. Obi na akope sade no de pone wedia so se pese me wo broni. Sase what say we broni a na ho ofe. Wan de kasa a kire wo. Dedi kan se ma wani so ho. Na ma wani nyi ne awo bia ho. Na fa ne awo pe. You can only compete to become the best version of you. Aim to break your own personal records. Ebi anano oye bibi kase meseti history. Ebi anano wenti me ya bibi kase mesu ade ayere foforo ayere papa. Ebi anano unya ade bi kase we de meya broso. The only person you can compete with is your own self. Compete with your thinking patterns. Ebi anano udwa adwene bi kenya wa adwene. Pasuehunu na kenya nyansa na Kenya suban a woda na adie soso na enimu NCP ensita wodo abra bototo obi de ho a ma ne hye onkuran e ma ne nyese onya anka ate so ne pakro wodo abra bototo obi de ho a ma ne so ne pakro na brabo ba nsusu bubra na obi so ne nso abrabo wo ba abrabo bo be ka ho wa ma se oyam fomso. You are not made by accident or a mistake. You are made by God to also contribute to life. So abrabo mfa so papa na onya hunu na abaye ntia o mi nyanka mti se di pessimesi aye oko school man ko school o sikani ba na je de bia na obu hu abomfia ebu hu abo abaguro me mu hu abomfia engu abamu wate dati bia na somu na hunu se wo so bi papa bi wo mu na o hia de na penyansa ne subampa o so ba yo mama dan kwamba woni a eye yi a wo de wo ne to ono so ono eye obre esuahunu ni nyina so ye suba woda na die ani empo adwena wodwene ye ani woni a woni won bo ko sata frɛ ye make wo de woni nkofo asabe woni faso ena bo ko sata frɛ hwe onam fofo mu yie na hwe abrabo mu yie
ahwɛ nneɛma a wogya mu ɛma ɛbɔ adwen pro so yie na mpo hwɛ nneɛma a wotie na nneɛma a wohwɛ so yie na fa bu obra na Kenya ho sɛ me mɛyɛ papa senia meti nnɛ dai pɛpɛnso a mɛdu nnɛ no me mɛyɛ senia meti nnɛ yi mɛyɛ papa senia meti yi I'll be a better version than I am today ka kyerɛ ho ma wade a mewadi sɛ nyɛ mpo a mɛyɛ papa senia ɛte nnɛ yi adwuma mɛyɛ sɛ mfa so ma mɛyɛ suban papa bi ɛma adwuma no mfa so aba so papa na mpo enko yi a mɛpɛ futuo ne akwanside a ɛwɔ me a esi me kwan ho akwanside ne bi bɛyɛ wo a wadwene a wodwene akwanside ne bi bɛyɛ nsɛm aka kyerɛ ho bɛ su baabi a ɔde na de yi saa akwanside ne firi hɔ na mpo panioma a bɛkenya wo suban a kenya wo ɛne ne yɛ bɛkenya wo na wabrabɔ abɛyie ɛse sɛ wode wabrabɔ atutu nkrɔfoɔ ho a wode wabu aba mu a mpo wafrɛ ho me de ma mɛyɛ bie wode mabrabɔ nyɛ da bi wabrabɔ mfaso wɔ so papa wabrabɔ edimu oyɛ ɔmama ne sa oyɛ ɔmama ka kyerɛ sɛ me yɛ ɔmama na me ho afa ne sa sɛ da metie bia sa na onyankopɔn ɛbɔ me megye tumi sɛ sa na metie me kora me ho yie na me so me de abubra ɛma obi nhwɛw na omu atɛn me nhwɛ ho emu ho atamfi hwɛ osuban hwɛ wadwene na hwɛ wo ne yɛ na bu wadwene ɛntɛn na bisa sɛ adwene a medwene no ɛka me kɔm anim ana ɛsa m'akyi ɛne yɛ a meda na adie no ma me kɔm anim ana ma me sa m'akyi yɛ ne sɛ mede me ho toto nkrɔfoɔ ho ɛna obi ayɛ yie ɛna nipa si mɛsi deɛ ɛna ɔne Nyankopɔn hyira no wana Nyankopɔn hyira no onyame nhyira egyina wadwene pono so onyame nhyira ɛwɔ nsɛm a aka kyerɛ wo ho so onyame nhyira ɛne adwene a wodwene ɛne suban ne yɛ a woda na adie ɛna yɛ nhyira no oso obi de ne tie yɛ tie obi anu ne tie yɛ obiara ni ho ne tie yɛ obiara wa yɛ biara nyina soɔ subane kasa wɔ ka kyerɛ no ho ɛne mpo timopo ɔfaeɛ ɛne suban ɔda na adie wo so betima yɛ yie wayɛ yie kra dada sisa wo suban na sakra wadwene mu na pɛ ne yɛ na pɛ nipa a wɔsɛ edi mu nyɔnko na sɛ de tie bia no wo so bɛka kɔ anim ɛmo bia de nkɔyɛ ɔfa ne sɛ wayɛ me fɛm pɛ sɛ me yɔ so no pɛ sɛ me yɔ so no da bi ɛna me kan no sɛ be maayo na mode nneɔma kekeka moto ho ne momonofo ho no sɛ be ɛyɛ nkwada suban sɛ be ɛnkyɛ nyansa ɛnkyɛ so apɔ ma ne ekura wɔ no wani nsɔ na kura ma ne nyɛ yie sin de tie no o da sɛ ɛmrantia no so amohwɛ obi abrabɔ so adana kronfo na ɔmo nyai na mo mɛ suban a eduhwa wom suban a nyansa wom suban a hobrasɛ ɛne empo ani sɔ ɛwɔ mu na fa bubra sɛ de tie bia no abrabɔ bɛ wie pɛyo wate onyame nka ho na onhyira o sɛ wo hwɛ adwumadie we ma me na mpanimfo we ase agya Welbeck Ampadu medofo Priscilla ɛna Sandra Thomas ɛna Richard camerafoɔ na medam ase meda MCR sound ɛna lighting for so ase wo hwɛ me so enhyira ne adom nya wo dia oni onyame entena